Yempanyinfo a awia yi mo atoya ha ye mama akwa Minianom polling station executives for ewa electoral area coordinators ewa constituency executives ewa former constituency executives ewa current constituency executives ewa former MMDC bi a wa say susu a oka abom no ewa ye were patrons ye were council of elders ye were Tesco reps our entem mema obi bia akwa abakase abusuafo ye nyina nim dwumadi a eda yanim awie ye papa honorable Kennedy Akopiako Ahiri Agyapong Awai Watua Mampong Atu Ahiri Eni asi ahiri fo jina Adene nsamba Eba betom wanim Ye party ni enim se de sitie Akonu atwa ye makwai Ema omo carry omo ehu se omo fata no omo beto omo se emprempre omo yewra abasa obeto ni se yesrebu se mudi akumapa mudi opeba mudi dedeyo mudi antontom ebe sha yewra Kennedy ahiri akopiako Agyapong ewra yebo afa Hey, Almighty Mampong constituency Yame Oshramo Chobai Odo Ankeka Enijia Modiashia Olunyamfo Kerohine Agyapong me bo mi mu asemamo me say so Yame Oshramo Chobai pa ene diaba Olunyamfo Kerohine Agyapong wako Ghana ha almost every constituency our Ghana ha ladies and gentlemen Yewra Wakobono region of the good news and on the Abamu constituency ha Wakobono east of the good news from the Asante region, good news from Eastern region, good news from Greater Accra, good news from the Volta region. There is good news from the 5 regions in the north. There is good news. Chobai, ladies and gentlemen, there is good news for the new patriotic party. And the good news is that Mumba and that date and to her. Mumba and that date and to her, inshallah, by the power of the Almighty God, 2029, your beloved new patriotic party, Baba back to power with Honorable Ken as President of the Republic of Ghana. Chobai, because baby our kobia party follow the Enijia Odo and Amodia Johnny Yamfo Kerohine Agyapong. Saibo Sem Kasema, the next president of the Republic of Ghana. Chobai, in time on the ballot paper, Onyamfo Kerohine Agyapong. Ayanama. Mami Husa, let me see one. Number one. Chobai. Almighty Mampong constituency. Me say Ashen Kombium. Me say 2029. Mampong Mubenya, the most beautiful first lady of the Republic of Ghana. Yedede. Chobai. Yadama say Yamin Shamo
ntɛntɛm ɛnkyɛ yɛwura baba Jim Mike na ɔne mu akasa na ɔba no ɔne ne mpanimfoɔ na baayɛ meyɛ ne ntɛntɛm na yɛwura Jim Mike na ɔne mu akasa twɔbɔi edi kan mo adehyia mo mma sons and daughters of the Almighty Mampong constituency. Mo nyinaa amo supporte Onyamfo Ken Ohene Agyapong. Ladies and gentlemen, first of all, you are very hard working Mampong constituency coordinating team led by your champion constituency organizer Bonsema, all the constituency coordinating team members. Bonsema, Chobe. Ladies and gentlemen, still me will fear Yamin Shabo because my this year, my papa, sons and daughters of Mampong almost opportunity young for Canone Japan. Ladies and gentlemen, you are one distinguished son of Mampong. Or supporting Honorable Canone Japan. He is here to support the next president of Ghana, Modeshia Mobibia, the former MCE from Mampong. Onyamfo Apia Kubi is here. Put your hands together for him. Chobe. Yewia in 10 time. Yawo Asante Regional Campaign Team Waha, led by the president of Bicham Football Club. Ladies and gentlemen, a very hard-working campaign team member, financier, president of Bicham Football Club. Ladies and gentlemen, Bonsema Asante Regional Coordinator, Onyamfo Amofa Jantwa. Somewhat Bicham Chelsea. Sorry. Brekum Chelsea. Somewhat Brekum Chelsea. That is the president. Ladies and gentlemen, I also recognize the presence of another campaign team member. Yao Brainfo is the Ashanti Regional Director of Operations. Bonsemano. Chobe. Another campaign team member in the region, former Ashanti Regional First Vice Chairman of the New Patriotic Party. Me Papa Eja Sai Dakwa is here. Put your hands together for him. Ladies and gentlemen, I recognize the presence of former KMA PM. Kofi Seya is here. Put your hands together for him. Ladies and gentlemen, I recognize the presence of the former Afidiase Asokori MC Onyamfo Mary Boate is here. Put your hands together for her. Chobe. Ladies and gentlemen, I recognize the presence of our Kankwe North Constituency Chairman Stephen Adaiwaha Bosemano, aka Obia Yobia, aka. Once again, I recognize the presence of Yewura Nimia from another mother, Asante Central, former parliamentary candidate aspirant. Onyamfo Eric Kojo Bedu is here. Put your hands together for him. Ladies and gentlemen, I recognize the presence of one of the finest finance brains within NPP. Somewhat say, Makenkai. Sir MPP for a cuckoo dam. Omo bi wo sikasam na omo yina support Onyamfo Ken Ohene Agyapong. Sabati dada ebi wa ha
former Dwaboso 2024 parliamentary candidate, former deputy finance minister, Onunyamfo Dr. Alex Ampabe Waha Bosemano. Chobe, Yeria and time all the way from Brong Ahafo region. Me say from here, Brong Ahafo region. Muntia the credentials. 1. Former Brong Ahafo regional chairman. 2. Former Brong Ahafo regional minister. 3. Former minister for lands and natural resources. 4. Former ambassador to India. Bonsema Onunyamfo lawyer Asuma Chame Bosemano Chobe Yeria in time Yanko to the campaign head office of the next president of Ghana. He has a dynamic director of operations. Our oversight, our Asante and Eastern region, Bosem Kasiama, Yera, Mr. Apia, Mensa, Bosemano, Chobe. Ladies and gentlemen, quickly let's go to Ejoso constituency. Messi Yankwada constituency. Messi Yankwada constituency. Messi Yankwada constituency. One of the finest first-time MPs. Our Ghana ha Bakufi Ejoso. Ladies and gentlemen, a very humble MP, well spoken, a supporting Onunyamfo Ken Ohene Agyapong to be the next president of the Republic of Ghana. Ladies and gentlemen, show your love, put your hands together for Onunyamfo lawyer Kwabena Wate. Chobe, say one man. Say one man. Say one man. Mpenfo amabo amuyina dino amuwaha because of one man. The only savior of the new patriotic party. The only hope for the new patriotic party. Boys kasa omubonidi, girls ebonidi, asofo ebonidi, imams ebonidi, obiase inshallah by the power of the Almighty God. I am the next president of Ghana. Ladies and gentlemen, we want to show him. Ladies and gentlemen, we want to show him the greatest recognition, the greatest love. Dedemu, Anijemu, Osoriemu, Bonsema, Onunyamfo, Ken Ohene Agyapong, the next president of the Republic of Ghana. Yerede. Chobe. Babi ayeduno ahayedi in time fa insembo enejia osebo. Let's welcome to the mic the honorable member of parliament for Ejoso Onunyamfo lawyer Kwabena Wate. Choboy. Am I a small? Me mama nom yesom. Man. Hey, mama ni hana. Man. The youth alive. Ye, mranti ane maba wane nkwasole. Atabil. Eda jamia se. Onyankopɔn enhyira mo paa sɛ nnɛ edim sɛ adeɛ ho ɔden saa bere paa ne brɛ to obi de ne brɛ ma wo a na kyerɛ sɛ ɔpɛ w'asɛm paa Nyankopɔn nhyira wo wae ɛnɛ me baayɛ mete wɔ mpaeɛ a na mebɔ wɔ me tiri mu ɛde ma me maame nom ne me papa nom yɛ baako mesɛ sɛdeɛ na mo agye brɛ na mo gyae deɛ mo yɛ nyinaa
na mabesia Honorable Kennedy Agyapong no beebi a Nyankopɔn di na duro no ɔmfa wo nso ba bi enuru hɔ ɔmfa ne nuru hɔ ene sɛ Ghana yɛsi yɛpɛ bɛrima baako paa wɔgyina brania yɛntumi nsan Honorable Homeboa oka akyire no Nyankopɔn nyɛ saa ɛfa ma no enhyira ne wɔdom bia Nyankopɔn di ato papa yi soɔ sɛ wɔhunu so obi kɔ ahohiahia mu a wɔda wɔna sɛ nneya wɔbia nya kakra no abɔ ne tokuro bi di akɔhyɛm na wɔno nko ara ne yere ne mma no ɔmu puwi nkakra papa bi ɔhwɛ ne yere ne mma ma ne tra kɔ ahɔhoɔ ɛde wɔn no mu a wɔnim wɔn mo so a Nyankopɔn nyi wɔ birempɔn bi wɔ wabusua mu na wɔnya ne saa ɛma wɔtumi nyina na wɔmmoa foforɔ mpaya mebɔ ama ono no o mpaya mebɔ ama ono no lele yekro Mampong Asante Mampong utira ye o mani bremo na pa ela mo dia ye the first lady bremo yamfa mami kuro mu joso ne ye dia bremo eni enyame isra mo bebre minya ya ka me pe o ye dia bremo na musomu ana semunsom ekire wa dia so mu mpe o musom mani ye na ahafo nso na chese munsum nya bi ye enya saa ne ka no Asante Mamu o munsum nya bi ye kasa Mampongfo ye nya bi ye eni Honorable so de Ibrahim o odamu ase Babusia men komo ye mienu petiatia na matena se de edi kan adwuma kakra me ye yesem rase bedwani because parliament encheye enkasa NPP asono entokwa yi a eya abatu ontokwa yi kakotofo fro ka me fa me hunkom kamepembe bi atena na asono no pim wie na de obedi nkunim no ye nyina ya ba be support no sana me ye madwene na nso metena ase se wo kyerɛkyerɛ ni amada ama me maame nom utiti mu mawure mu de hwɛ me maame be ye lawyer ni no ene me so me kyerɛ de wo suapon mu me keka ni amasie ni kenkan nkrataa efa emfie du broni beka said decade the next 5 decades ye da yanim na chese emfie du no maako enum enkrata e wo wiase kire se amanyokuo bia wo betumi enye tumi ewo Africa ha eni wiase afana bebre no agesa wo ya amanyokuo a wo nkomodie papa bi fa emabunu enyuma eho yenti atesa ne sesa wo hwe oman bia demography ni titiriw ni ya bibrem ha no a emabunu no do so chei empanimfu a wo mu ani afi bebre ene nkodaa enketwa so oba mikrom Joshua the last time wa ye kan nipa no emabunu no nko aye 74,000 and that is about 4 or 5 years ago enei em say abohonta mimi tokrom honko anu no wo kasa wo fa Ghana nyina emabunu no adoso eripa wo mu firi be du nwotwe ekọ be duanan num ekọ aduonu no wo mu doso chempanimfu a wo masi wo mu nkokura bobire mu ena enketo afi na wo mu nso enyini ba se wo mabunu doso a wo hawo ye ba akopɛ abusuamu tie dia meke wo mabunu doso te se Ghana wo mabunu ye mabunu doso yi a wo hawo pa wo ye ba akopɛ enyuma wonya mabunu bebre no anya nyuma amana nso mabunu no so adue
na wo man no na asɛm ato ɛnɛ sɛ mobɛte ankɔmmɔ biara yɛtaa te firi Nigeria no yɛ a na nyɛ nkɔmmɔ a ɛɛbɛ monim deɛ nti a Nigeria bɛduru deɛ aduro no ɔmo mabunu no dɔɔso bebree adwuma no anso mabunu no so eti nei mabunu no asa bɛyɛ musuo ɛde ama wɔ man no ɛdeɛ na ɛbɛtumi ama obi abɛsesa mabunu na wɔde nkɔmmɔdeɛ bi awura wɔ mo tirim na mabunu no asa ate wɔ mo aman no so atua ayɛ tu wɔ mo fo mo ntie ɛna nipakum ɛne nneɛma ɛkɔ so wɔ alataman mu ɛnyɛ fɛ ne nyinaa yɛ mabunu a ɛdɔɔso a yɛnya wɔ mo so adwuma mu wɔ mo anyɛ ɛna ebi maame no Ghana saa kwantempɔn no a ne yɛnso yɛsi so a yɛkeka kɔ na nsan ya me delegate baako ɔwɔ electoral area bi ɛfɛ na Jusu New Town wapɔ adwuma wi akete 3 o'clock okura ne bag no wɔto abasa wɔkɔ fie mmeranteɛ mmienu te moto so yakotwa no ne nsa nan yapempan no sɛdeɛ yɛ pempan bɔɔdeɛ firi bɔɔdeɛ duro ho no nyame na bu ano ne yapempam ne nsa no ntiantia no da so si so ne bag no a yɛagye no nti yɛ pempan ne nsa ene mabura adwuma yɛ ni hɔ nti wɔn nunum nuro bi nom de apetesi ne ka ho a maame wɔn hyia wo a wɔn hunu sɛ wo yɛ nipa o wɔn a wo bag no obɛgye obɛduru fie na wo nsa no wɔatwa ha ama wo nsa no so bag no so wɔn hunu mpo sɛ ne nua nipa no ayɛ ne saa yɛsi saa kwantempɔn no aso ne yɛ korɔ ɛne yɛmpɛ baabi mfa yɛ mabunu no ɛnyina ɛhu o ɛnɛ woda na wobɔ sesen kakra bi a gye sɛ ɔto wɔ no tententententen wosuro sɛ mabunu no ɔmu ne adwuma no bɛba bɛto ahyɛ wo soɔ ɛnɛ ɔma yɛda apɛ gyaake bi a yɛtumi de gyaake mpoma ɛmfa wo ne dadeɛ ade ahyɛ mpoma no mu wɔde sɔ ha hydraulic ɔmu gyaake si a na abu pɛi wɔwura mu a ne ho ase ahwie nkuruma agu no ho ne ti ne nya wura mu pɛ wobɛhu ano sɛ ɔsi wo dɛm hɔ yɛmpɛ nkɔmmɔdeɛ bi ani amfa yɛ mmabunu no ho a ɔman no baabi a yɛgyina nyɛ o abusua nkɔmmɔ a medi ɛtra batoɔ kɛkɛ a yɛkɔ akɔto o sɛ yɛnhyɛ ase ampa adwene bi anwene a baabi a ɔman no gyina nyɛ ɛnɛ mampɔn adehyia mmabunu mɛma adwuma asom so anaa adwuma asom so maame no mu kunu no mu anya adwuma yɛ anaa yee ohia nso na sɛ bɛrima o sɛ munim saa ohia na sɛ bɛrima ntumi yɛ ne mɛma asɛm nyinaa yɛ ohia o ne ama no kama wawa yɛ amoda yɛ ti mɛma no biara ne yɛ ne o yɛyɛ mɛma paa o tɔ da bi a mu nhunu ɔho ohia o ohia na ama mu hu sɛ mawa yɛ no yɛyɛ mɛma ka bɛrima biara ne baabi a ɛkyɛn yɛ ne amawa yɛ ne o ɛnso ohia me papa ka asɛm bi a yɛ me dɛ ɔse bɛrima w'anim onyam nyinaa na ɔdeɛ w'adwuma onipa da sɛ ne anim onyam ne n'adwuma enti si ahwɛ nkrataa mu ne yɛhunu sɛ amanyokuo bi bɛtumi adi nkunim ɛwɔ 2028 abatoɔ no a ɛreba no a agye sɛ ɛyɛ amanyokuo a wɔbɛtumi adi nkɔmmɔ afa enyuma ɛho a abusua yɛdeɛ ne yɛyɛ afa ho ɔnsa abɛte atɔ yɛdeɛ mu o ɛnɛ yɛn mpanimfoɔ a wɔkɔpa abatoɔ yi wɔn nyinaa yɛ adehyia yɛpɛ wɔn asɛm paa obiara ni wa yɛyi no bɔni ayɛ obiara ni wa yɛyi no tɔkyene wɔn abɔ yɛn ho bra yɛpɛ wɔn asɛm dodo yɛni sɔ wɔn mo yɛbu wɔn mo eti yɛn nkasa ntia wɔn mo yɛnni wɔn mu biara atɛm nanso enum no deɛ wodi adwuma sɛm fam no a ɛfa ɛyɛ honorable Kennedy Agyapong ɛnɛ mmabunu n'ani abere nyinaa enyuma na wɔn pɛ o deɛ nti a wɔn bɔ honorable Kennedy saa no
Omani da so aka ye baako pɛ. Omani da so aka. Na no mo hware wo sɛm wasi ye. Sɛ wo bɛwo akwadaa pa bɛtete no am wanyina bɛyɛ abaaya. Aduru baabi a wotimi kura ware bɛ mama ne yeyie. Ɔso akɔpɛ adwuma a yakɔtietia no akuno. The wire sɛ wo ba kra fie. So akɔpɛ adwuma yɛ. Adeɛ san ne de ne funu na ɛbrɛ wo maame. We ɛyasɛm papa. Ɛma yɛnsia yɛsi akyire kura baako wu ka ho ma ne yɛnso. Ɔmanyira du so ɔmutimi ware bɛ mama ne yeyie o. Hwebra wabrɛ wo mo ho. Akwadaa sha ɛna ahosese ɛkyina yɛsi afra bibi ntoburo. Adeɛ kyia yɛsi afra bibi deɛ akwadaa ibɔ ɔkɔn ho saa. Watiti umowre mu ahwɛ no ama na duru deɛ wadure. Adwuma penti ebi kura na nye soja adwuma na nani gye ho. Empanifo se baabi a yɛmpɛ yɛ tena ne hia ɛnyɛ saa. Ebi kura nkɔ wɔ adwuma bi ya. Ka soja adwuma ka nani nye ho. Afiewe esan a akosan yɛ mabuni ne nyinaa yɛ adwuma a mabunu no pɛ. Sɛ mabunu no bɛto aba ma yɛ 2028 ya. Enipa a wobetumi aka akyerɛ wɔn mo sɛ ɔbɛma wɔn mo adwuma na wɔn mo bɛgye die no ɛyɛ honorable Kennedy ɔhene Agyapong. Ɛnɛ yɛnyina nim sɛ yɛmabunu no ɔmasoro kakra o. Yɛnka asɛm traa nkyerɛ wɔn mo nyi ni saa. Ɛna osia mabunu no ɔmo sɛ yɛfrɛ bibi empirical evidence. Asɛm no a woka no gye sɛ ɛho adanseɛ taa ho ansa na wagyiwadi. Enipa num no. Enipa Ghana wo biara te sɛ wofiri ne nayɛ mu baayɛ. Die Nyankopɔn de hyira no firi a woyɛ ma ne de ba wiase ɛbɛbɔ ne bra. Ɛwɔ enyuma bie ho ɛyɛ honorable Kennedy ɔhene Agyapong. Eti abusia wa resi ato abama papa yi no wanya na 2028 yɛ kɔ campaign wusia babunu no na aka kyerɛ ne sɛ miura afɛdeɛ mu benya adwuma yɛ o papa no ayɛ de ne ba no mo amunim sɛ adwuma a wɔyɛ ɛde so obie nnwuma ɛma nkrɔfoɔ nya bi yɛ wasɛm no nka nwie kura na babunu no agye ɛka ma o efisɛ wate dada sɛ yɛ wura yi amante hei wade banche ene ye tim banche ton e de kwa abrotire ene voter region etano ye export kwa abrotire ene afufuro bebre ode aba beka ho adwuma na nya afo ma me no mienu ana adwuma no aye fo de ama yen yemfa honorable Kennedy Agyapong ko na yenkoton no wo enwuma ho na mabunu no ntoma yen na ye kunu no mo pe nnwuma ye wo mo ntoma ye ye ma me no mo so mu di dwa wo dwomu mo de na eba no wo no wo ye dwomuni wo di dwa enti oni ma aboso mu nkomo aboso mo aboso no de woni ma aboso mu nkomo wo na ti ho no o de woni ma aboso mu nkomo wo na ti ho no na me ma me no ni ni ama no de mo atu adi o mo atu adi wo se aban bosia no wo de be pii mo so mo atu adi aboso no mo ba be gina amana ko yie di ama ye nyira da busia ma me nka we ntwato na me ntena se police station for ye won fonsuo bi aya na ye efonso ayeye ne se to da bia ne yewre fisi aya amanyofo ye tie ya efre police station executive si ye ya amanyofo but onim so ye politician me nche odi enti aye politician no obi timi ne unya ntokwa wo mantamu ye nipa ne de aye onanka betimi aka bi akire no pa na so ye se obeka bi akire no anu akai se enche ne yekoto police station no akai se enche ne yebekọ campaign maame no so fie na watimi nipa do so pa no wa mene asem no meboa e de enti na amene asem no wo ye de be enti a wo ye politician
We are manyoni. We are polling station here. We are manyoni. Na mumu amanyono kura no. Who change the ye MPC ye no. Ya de see at parliament. Ya de NDC for. Ya de afi so de kabrofo. Mumu de ne de mo ye no mantam ho. Enkomo bia no ebenya sunsuanso o party no so no. Mu na mudi nka tie meboa. Eti mu ya amanyofo pa. Na ma me no ma mi mu se o. So obi nya sika no so obi adwuma. E de no open mfaso. So obi so okosua adwuma so ade no opening de. Yeti ya de ma ko school yi. E de eti ne do ma ko school. Omo ko penim de nya sa. Na wo amanyoni e de enti ne yeti ya. E pa cho de enti ne yeti ya. E de enti na ya amanyofo de ne yepe. E de ne yepe. Yepe tumi. Di amanyoni bi epe ye de. Di amanyoni epe ye de ma me. Tumi. Le tore bi amfonso aye bie. Wotimi sia police station ni bi na ne nkomodie. Ose me de papa we na me pen na semu. Ti ono na meto ama no. Wati enkomo no. Papa we na me pen na sem. Eti ono na meto ama no ma me wati. Why a police station a chair baby ana amanyo no nsia nwie ye akakakra. Papa we na bra boy me fe. Ti me de obi abeka bia me ntie ono na meto ama no me pen na sem. Papa wati o. We yesa wonya amanyo ni yemfa odo na to aba. Yemfa we na meni ni free kro e na to aba. Yemfa we na meni na bo amani e na to aba. Empo mami nkodie mu do. Yenka se we na me MP peno nti wono na meto ama no. Yenka se mpanifo amidi o machie so o mu pewe. Eti wono na me nso so yaka kire mi nti me koto. Wote wono wankasa wo ya manyoni. Mimi ya MP mi ya manyoni e na nso ye de. Wo so ya manyoni. Ye petumi nti da bia ye bon kontini hwedwom ho. Se wo bedi dwa abusua. Da bia se wo hwedwom ehwe niam a wo kofa beton a ye beton nyesa. Why na si wo ba bedi dwa. Wonni nkan mo kontini hwedwom. Na wo huru niam a wo kofa ba ye beton. Si e ko hwedwom wansa nyesa. Na akodu dwom na dwomfo se. Ye de ye ko do nchechira. Wa na edi nchechira da. Enchachira ni yekonda abusua bakwa kono adibi di akwa na sebu ni maduane efe na dibi no obanu adibi na di akọ wodi adibi kwa ye nto iko manfo ne se nchachira enu omu pe ene Honorable Kennedy Agyapong na ne ho akom atiesi mabunu no so ne ho akom atiesi wo manfo no so ukopie dwom ukokumasi PZ ukopie magazine ukopia boso kai ukopie taxi drivers truck drivers sankrofo ni yeyi ye pani no a ye bekwa akwa campaign a kire wo mo so mo aka kire ye se yemfa somasi na emra adwuma na nya fo ma ye ne ada adwuma na wasa ye fo ma ye ne o esa de wo kwa kire nsohwe na apo aye de ato ye wasa ya ne se o ye de usua na akotro ena omanfo no aka bibia kire ye si afia ka se we na me pa na asem te me koto ama no me pani bi so gina ha etichinchere ha na wose me gina na ye yi bi di kodwom ho ne ya nto abusua ye nyina ya sa betena de ye ti o Honorable kan se me fa ni dwa to ama mo eni die ni obu okwa so ma me no osibre die ye hu no mobo na ye nto aba ne ma no na wono susu de nyankopɔ di sira no efiri ne maame ye mu no onfa medum party no onfa num omayi de etimi koyanim na ye ntitumi 2028 ina ma se bebre
Constituency executives, former constituency executives, council of elders, patrons, electoral area coordinators, and polling station executives, moving up to Mampong, Begamas, and Edgar Machire. Ìtumẹ̀ni a ìhwẹ́ nípa ìkú ha wọ́n ṣe nọ. Má kyerẹ sẹ́ àbí òfin a na àbí nso ẹni wọ́n na má bọ̀ considerance ìbísà question ní sẹ́. Mo first lady anaasẹ mo pẹ deputy minister. Mo first lady anaa mo pẹ deputy minister. Asẹm n'ayẹ. Yẹ o bẹ bẹ tia. There is no ministerial appointment o bẹ ti di compare first lady. Sir, Emmanuel, Jamaica. Because, sir, Oba, enemy crew dampen. Now, our catcher is the same Mampong. What I mean, come back, Mano, Joboy, they come grand. And I'm going to Mampong, Hima, airport. And walk at them said, open incubators for hospital people.
na ma no meyɛ mistake mekɔɔ ka kyerɛ sɛ madam mehyia a wohima ɔsɛ ɔpɛ incubators asɛ wante adeɛ nakyiaa bɛɛ 3 waka kyerɛ me kurom ɔsɛ hospital bi ohia incubators na wafrɛ America na ɔno ɔda nneɛma no yɛbisa ne sika no a sɛ monye mfiri twɛn hɔ wɔwo asisie ɔno sɛ sɛ watɔ incubators ɔm sɛ yɛbɛdura on the 14th mɛsɛ 14 January na ship naba ɔn sɛ ɔsɔre anɔpahema ɛkaa sɛ nananahema ase incubators no ahomakye nkɔmmɔ no ɔno ni asɛ dimɔmu eti first lady ɛbɛka kyerɛ wo sɛ na ɔno nso wɔyɛ kontrofi nkɔkora wɔ na ɔmu tware wɔ mu mmerɛ wa ne papa nso tiri kwama ha ya ɛde pampɔ nsita kwama bepɔ so ne papa nso tiri kwama ha ya ɛde ɔne madeɛ no na baako bi deɛ menka ɔkɔɔyɛ a sɛsɛ ɔno wɔtwusu minista baako ofiri ntɛmɛya mente soɔ meneyi ntomu saa nti menka ɔdaabi ɔbɔre ho mmɔden mmom ɔbɔre ho mmɔden no mmom ahaba yàwó mmaa baako 9 yàwó 30 years na yɛwɔ mu sɛ yɛ agorɔ a yɛdi nyinaa mpanyinfoɔ sɛ nnua ɛwɔ agorɔ mu a ɛyi nya awei ɛnyɛ wo nnua kɛkɛ waa wode hyia sɛ moyɛ madom na moto abama mea Ghana NDC candidate bi ɔde bɛrɛ bi a ɔbi tim house ground na mebi ti no pɛla mo ne nsa mo dem na adeɛ koraa mampɔ ɛyɛ me fɛ ɛne sɛ wofiri ɛkɔ adwuma sɛ kyerɛ dwuma se asase da bonkum da nifa nneɛma a ebitumi di saa asase ayɛ bisa mo sɛ hwehwɛ bonkum hwɛ nifa a ma bisa mo sɛ ade nti koraa na Ghana yɛto aba ade nti na ɛwɔ sɛ nipa bɛsɛ ɛsɔre anɔpa koraa kɔ ha ɛkɔto aba ebi sɛ there's no development nneɛma a yɛbɛtumi de mampɔn adwura sɛkyerɛ dwuma se ɛkɔ atɛbubu pran ayɛ ama mmeranteɛ ne mmabaawa ɛnyɛ nnwuma yɛ ɛne wɔn ɛsɛ sɛ wɔ mampɔn ha a mmɔne nye sɛ nyame ɛdɔ ɔdɔ wo ɔde wobɛtoo saa asase yi so na mmom ade aka ɛne ɔkandifo a onim di ɛwɔ business mu a wɔbɛtumi akyerɛkyerɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛn nnɔbaa yɛbɛtumi aprosɛse na yɛdi bie na yɛn nkɔtɔ mfiri aburukyire na yɛn nso yɛbɛtumi ayɛsopɔto bi akɔ aburukyire ɛno ɛne ade a aka for the first time in the history of Ghanaian politics we have a businessman, not just a businessman. A businessman, astute businessman, maybe an entrepreneur. I create businesses. Give me opportunity to serve you for 4 years. How do you do
So boy, nti obi a obaka kyerɛ wo sɛ kɔtoma asemasi na me na ba yɛ minista ɛpɛnfoɔ sɛ ebesi uso a yɛhyɛ wo ma ebesi uso a yɛhyɛ wo ma na enipa bia usɔre anɔpa sɛ wokɔto aba wowɔ gyidie sɛ aba no a wokɔtoɔ wobɛnya ho mfaso na nyɛ sɛ wokɔto aba na wakɔ ahokyere nti mɛsrɛ bible no ara na twi ne nti nka ne yie nnipa bi bɛda wɔn ho aba ɛte sɛ owuo a ɔbɛfa wɔn mu waa na ɔde wakɔ ebiem aboa ɔkyi no afidie som mu a ne sonko wogya no a ne sonko emu hwɛ ne yie nnipa bi bɛba ɛsi ɛmo ne ɛwɔ ahobraseɛ wɔn na wɔn yɛ sei na mfeɛ nwɔtwe no ahobraseɛ no adan na ahobraseɛ ma adwuma wɔama wɔ adwuma ntie ne yie asɛm na mene mo ka bɛka kyerɛ sɛ obi wɔ ahobraseɛ sɛ owi nnipa bi awɔ wiase na wonyɛ adwuma a wonni animuonyam ɛwɔ fi onipa bi a wɔ animuonyam ɛne wɔ adwuma sɛ wonyɛ adwuma a sɛbi ɔbako no wosoma no a ɔwɔ nti mesrɛ mo me deɛ mɛtu me ho asi hɔ sɛ baabi a maduru ohiani Lazarus ba me firi ase dɔmpe me matumi abɛware mampɔmni ba a ɔnkɔ afuo mu da me nan ho sɔkyi ɔdɛ montie asesɛ bi yɛmare na mebɔ me history akyerɛ wɔ mu sɛdeɛ masi abere a mayi ɔmo yɛwowɔ mu aborɔkyire sɛ ɔmo adwene no bɔ mu meme te hɔ ne mu wɔ kasa a na ɔmo from ma is it true that the hair ɔmo ame ɔso akɔfoɔ mpɛ mema akɔfoɔ ma kokora titiri meka kyerɛ mesɔre kɔ nsuo ɛkɔsɛ nsuo de ba fie ansa na masa akɔdware asa bi aba ɛde mapɔ ho mu abɛsi so ɔmo ame na ne papa yɛ Toyotafoɔ manager a otiti kwa bebree me tena hɔ ne efie yansa nko ara na ekura me ɛna de ti mesra adwuma atiti a me wɔ mu nyinaa yɛdi matam ne nyinaa I have said one thing to myself to cushion me say for the sake of the youth of this country I would not respond to anybody. Because my imagine say, Emrantia ni maba enye dumani. So uma me opportunity to serve this country. Speed amedi Ghana beko industries. Esewe. Na yesa me de mano neka. Maye bi pe na me da so nso ye enti mo nyimi ni sa me ba industries jobs ya mo di she ni baba ko waba ni second born oba ke afa mo wadi 27 oye adwuma o TikTok investor within a country and children. Sika, young girl, I feel so guilty, said Ghana for every university up to now. Omunya Jumanya, no motif. Namibano, why Juma there 4 years? So at the age of 22, and was 30 years Juma, or Juma Wall Street, or Koya Masters by, or say Juma or TikTok. She's all over the place. Confidence, young girl, no a woman. But Opa Ghana ha. And them say, your mama no any argument. They don't have the confidence. And them say, your mama man any argument.
they don't have the confidence. Because Dubai, nam shop more. Ubehu Ghana for a Juma ya say Omugina shop a security guards. They know Amudim Koma. Almost everybody a university. I feel so guilty. Say, of mine, Mwaya Dia say, Yamranti Nina, Egani, Eko Dubai, Eko Pegman. Not my rouse. Me know Amudim Komonswa. Uke Dubai, and why is shilling and where Papa? Who is on say ahino mdia o say o convert sika no e ba Ghana mo 8,000 cedis abra me HND mechanic factory amedi ya water bottles HND mechanic after taxes for 9,000 na ya mrantie enya dwuma and no me record Allah say Ghanaians should give me a chance to serve this country. Timestra Mampong. Mamma Obia Medada. Na anya ba ku fo ni didi o. Wan so di bi eyi. Wan so di bi a eyi. Me a champo abraso. Opportunity aminyae and the dima be drusi. Me pesa ko be kai me say Kennedy Agyapong abreso and na me ba enya adwuma ye. Di mesro employment inti ankra bia na no samoti obi kasa no asi o ono de Kennedy Agyapong de o strict and your family and friends. Enti omo entwa bama obina ono nkonya minister. Ara ono nkonya di minister yi. Now the oba di minister yi. Now the oba ya adwuma yi. Anya ono nkoa o. Omo di sa papa na chi obia adwene sa papa na tie. Omo nkoa yi yo ene omo dwene. Omo nwini nipa dom no eyi yo. Sada biamba sore kuma ko ba kufuo fie na mo ko stress na bia yankopon amma o se besra bia da bia yankopon bo wonmunyam ya kan se obenya dwuma ye unya dwuma ye a ubehu se ne yawo wa ho feti adwuma woni bi wonam adwendwen se aha na wo ba betumi atwam akọ Mampong market kura san wa kan se asora na Di mesro, eduma. Now, it's very easy to create the jobs. May challenge them and Monko Kanchira Mampong him say, Opa, on 50,000 acres. I will build at least 5 factories. Mampong. 5. Mr. Making up building 5 factories at a go. And yes, some of them are not Magia Sase, Ewo Adigomi, 30,000 acres. Magia Sase, Ewo Adakuru, 30,000 acres. Magia Sase, Ewo Sege, 56,300 acres. Magia Sase, Ewo Ochreko, 15,000 acres. My minister, ni amedi manwa kabia chire ni papa se meye ni amisire firi mu wa no se moda mokoto biani mu a mo mompa ye se awurade makane Agyapong ahoden na mani nyinche se me nyinche bibia anemi no ugina ha enkasa awodo kemonyini Joy. Make call a dra. Nam shabo kum shenifa. We shut a bra mother. Emom a bruno. I am fiam. This is corn oil. Wow. And the embroider and one. Wow. And this is imported from Canada.
Amuhwe di mawwe. Di so. So aka Yɛde bro anwa. Yɛde bro cereal corn cakes. Yɛde bro ethanol. Ethanol no ni sɛ wokɔ hospital na nurse wɔ kwaneɛ na mogya ba wɔde bibi white egu asawa no na wɔde atare mogya no so na adum ɛne yɛfrɛ ethanol. Yɛde bro starch no nso all pharmaceutical industries in Ghana wɔn produce nnuro no a wɔn import potato starch from Europe ɛna wɔn de abɛyɛ. Wobɛtumi de bro ayɛ saa starch, wobɛtumi de bankye ayɛ saa starch. Ɛno nti dabi ameka sɛ bro ɛne bankye ɛho hia kyɛ gold. Efisɛ yɛtumi de bankye ɛsa yareɛ, yɛtumi de bro ɛsa yareɛ. Gold no egu dɛm no wo yare a ɛbɛtumi asa yareɛ. Yɛmɛsɛ bankye bro ɛho hia papa. Yɛtumi de bro yɛ nneɛma baako 30. Wobɛtumi anya 30 different factories ɛwɔ bro mu. Bankye yɛtumi de bankye yɛ nneɛma baako 46. Bankye ɛso Ghana ha asantefoɔ bankye ɛne fufuo, nkrafoɔ bankye ɛne nkradɔkono. Kyɛ sɛ baabi a wobɛkɔ biara yɛtumi de bankye ɛyɛ poultry feed, yɛde bankye ɛyɛ beer, yɛde yɛ Guinness, yɛde yɛ malt, yɛde bankye ne bro ɛyɛ poultry feed, yɛde bankye ɛyɛ flour, yɛde bro ɛyɛ flour, yɛde bankye ɛyɛ biscuit, yɛde bro ɛyɛ cornflakes. Nneɛma a yɛbɛtumi ayɛ even bro ne bankye kɛkɛ ɛsɛ w'ani. Ghana ha Nano Ayaraga Farmers Day, Okasai, and I was so proud of myself, say, Apurami Bo, any and Sama Mikenya, and were born Tofa, our parliament to say, Ghana, ye crack a Diania, ye beti Kuraha, ye crack $4.5 billion a month, a situation, and one. Even toothpick. I bet me didn't come crying, ye crap. Mawunientia, Emrantia ni Mabawa in Yajumania. Now, I know dra me walk any say. And now, some of your business, meaning more how. If you say, as a businessman, I don't get it easy. Me nyami easy. Problems are me come. And son medjuma ayeye. Enu nti sɛ meyɛ president a mempɛ sɛ wobɛkɔ saa problem. I will make sure I change policies to favor Ghanaian businesses. One. Yeah. Maburo na afumfon no. Eburo na mo bia ya afumfon. Anye yi. Eji anto. Yeah. Sabe yennim bibia ye bra. Opa.
every muntie ne ye obi a sorry also apostle it be English go chop it be common sense Solomon agreeing so boy ensu a anto every 3-acre land yenye borehole na borehole ni boss borehole owo ya ni boss wo de emfa borehole no say 100,000 borehole no 3 acres bia one borehole ebetini edi ensuo egu asase ne so borehole say you mechanize ya eno asa ye the tankers na ye bu ensuo na gu tankers nim sa wo hwe se omo ye kwan a sania mfuturo no ba omo di ensuo no gu this one Udru South Africa, all the good tankers in, and they have to say sprinklers, and they sprinkle a good, a brew and answer idea would be ours. We are going to do it, right? Fertilizer, me. Every farmer will get free fertilizer. Every farmer will get free inputs. What do you mean, Tra? A broad phone, I'm assuming by your Adidom, water rate. Any investors in the continent. Over Kenya study Ghana economy. Actually, me say Ghana, a broad board in Brazil. And the young koto a broad free Brazil. Near family, I'm the main Canadian Agyapong. Many person create employment. And my become for. Me koto bro. Na Brazil farmers ni enyeska no way near bia yanso ya be mechanized farming etimi produce a brono in large quantities price no be bafo I'm going to do it I'm challenging myself or say 1 ton of Ghana a bro $250 Brazil 1 ton $150 because they subsidize the farmers. They give them loans without interest. They give them chemicals. They give them fertilizers. Now better now is our country no a compete. So before say team are competing this year yes any money. And yes me pay free but me hear me say ubetimi create employment. Say, Udo for 1 acre. This time, I saw us 1 or 3 acres. Ubefa powerful, Ubefa Umo baby. In Anna, a perimeter acreage. Timoni, now in the Ghana, Kube. Oh, sir, Ubie Wanuaka, sir, in Siumto. Fertilizer, so anyhow. Kube. First, ya di kube eye chako na hu se me ba mo ye bidie ewe si edua kube ni bebre a kube na wonnom no nsuo di aduane anu ato akena e wo no sika wo kube hu 1 wei afrom ya de ye bidie esa de ye ropes ehuma nwahuma emu odeni di kube ne ebie kube dwane ye ne hono and fertilizer. This is coconut husk fertilizer. America weigh $15.99. And we won't be doing Emery. Kube hunona yempeno. And one is a wayam. We yam kube hunona a fertilizer. We know I'm a crabba the bachelor. Go ni baby GH. O ka say the kube hunu ye fertilizer boy and I'm say mon famra I'm fighting wait $15.99. America Monday to Sunday o shop mo every day fresh because they use coconut husk
fertilizer in fertilizer. Why na ka kyerɛ sɛ ehia Ghana? Ehia yo na emom ɔkandifo a obedi anim akyerɛkyerɛ yɛn ekwan a yɛbɛfa so afa yɛn ntoma pɛfra. Ɛno na ayɛ dinama yi. Ɛno nti na mgyina ha nnɛ ɛne wo kasa sɛ give me a chance and you see the number of industries we are going to create in this country. Chogoi, yadi kube eye isam. This is coconut flour. Ghana, yekra wheat flour from Ukraine and Russia. $350 million every year. Abra ebetimi aye coconut plantation. Me, sao mami chansa. Every assembly, mubakwa kodo 1,000 acres. Sikana yede mamo, mudi 60% ebe ye food. Na mudi 40% aye administrative work. Because Womu tiwa, womu nyashi nuanu se, all can say, common fund better, no way you should be. You have to create the fund yourself. One thing next time, common fund, young farmer, yani anka say about the project, I'm a man saying. Yadi kube, eye esichiri, this is coconut flour. Your coconut sugar. Wait, esichire, yadi kube ne. Yakra esichire, eba Ghana ha, $700 million a year. Yebetini ya kube, every assembly, 1,000 coconut plantation. Kube ne, ahiyameno kasei. Efie po efie prana odua kube amana yi 20 na kanton asase ebi na si hoyi kube yenim ne yede yede kube ye asiche opa so kan wi we are seen here. We are seeing here. Coconut juice, a craft from Thailand. The juice factory, coconut juice imported from Thailand. Wow, simple coconut juice. Yejina ha me too many Mampong efie ha kubeni siwe. We kira o se asase a wo ha ba bia yebetimi adua kube amara yi. Mesel achia ne mu moma yenyi Ghana ensio delegate baby a party no akodu no samo amfam ko promoti anto ama obi a Ghana for no samo de ne ba ye beto aba ma no a me be ye edwom ho baby o de me ko fire opa line 5 aspirant ni nyina ne form ko fa ho obi o a opaja ne sa ko mbe se ne o mu hu no but everybody running from his or her shop to where can be Agyapong. It's a message to us
Mode Kennedy Agyapong pa yebeto aba ama kubena esi wonwa yewo this is toothpaste coconut toothpaste yede kube eye toothpaste coconut toothpaste yede kube eye toothpaste nti bi ma me di kire wo nti eye factories baako saa tinka youth no enya adwuma nya merci monyemi obi yasi obi se o me ni adwuma bi ada na moya carrot wa ha moya carrot we dia nyambe mema me yire odo ankasa kra bi sika abisi carrot juice fat nefe moya o mo adi money no se atakwa me factory kra o bi esi ya atakwa me o mo ya kaka binsam ewo mampong ekuro papa sei mo ntumi mfa bi mama ana kaka bensam me say my friend no me ti some ya carrot wa ha na pronounce eno we dey go modern musica bebrebe be ye factory baako e ma ukuru we coconut oil nife kubanwa ya sadi ya another oil no a ma no mo de fam trimu a e me ma de ewu ya hwemo a ye ntimi yi ani ena baby oil and also mudware nkwala no ya ni nyina utumi de adwon ana kubanwa eye mesro Ghana say yenya good political leader enuma yebetim ede aba be banchi indomie na mudi nyina yede banchi eni banchi yeah wait so he said mewa banchi what the good ensume on 5 minutes na you ready na wood banchi yari ye nioma bebiri ti mesem munya gidie say what Kennedy Agyapong yebetimi aye factories ni bebiri wa ha me pesa me gimi na me biti kwa me Nkrumah record so boy yeah emma wa monyim ho ni sesa aban papa bi ba na osomase a monso mbetini aye wey konkonte woman organizer owo Southton Sogakope Emiadek Enterprise and what package konkonte say me starting say me show Africa Ghana for owo African market America 4 African market stores no and I orders from this woman yeah bayire aye yam flour ajia tiemonska wonjumi yes I have confidence in Ghanaians. Yes, sir. We cannot say the BIA ko krenu ba yes sir one day mukai Malaysia there was one person who made a statement against Jews. They closed all their factories. Ghana okobobisia 35%. E ma mukura mo ha de mo microfinance ukogia 60%. Me Kennedy Agyapong tuma menere no microfinance would dare
charge 60%. Major license. Who are the before major license? Yeah, major license. Because now Okobobisia now in Siwonu 60%. Now we're not here. Some was store electricity is so. Nia ame kama uwa kurani sa assembly noa omunya hwe emwa businesses no de omunyuma ni sikajijie choboy oni meni ntia omu pesa Canada Agyapong baba menu kura ni ntia because assembly for no so tricks omuye receipt you know utia ya bi ma wo mo ankasa ko printed nobody just come ebi si wasin fosu obi a omo man receipt na ya fast store na ama o the receipt ni ko ya o msi e fake o mo ni pada say me I'll block all those loopholes and make sure say the right people get it. Mampong me ben so when you Kumasi the biggest town wahaya Mampong anzan wo boase no kureni o bon sem mo market here emfata mo bra emfata they say ma chiro na me ko ara mo hwa bio o se bi gina me tu mani mahu kube bi hwe dwanwa na me siri Christi di o mambo market here I will make sure say we build a modern market for Mambo. Yes. We are going to move this country. Enti monyimini. Na choboy. Yeah. Hausa for North Islam wa mo 1 2 3 munyina me de mo ko tamale kadie utia wani mobo he ashiba wode nkuto na aye semna ranife nkuto o tamale sika wo ho yenya okandifo a onim business he offer sa bedo bako so what do you be up so ko try yeah we owoye akutuo a mo dia ye seminar from Korea but who share obayi die ya waye made in Tamale I was say yetimi so na sin na onim maminka sem chiro habia maame no ana obi ka chen so honorable Kennedy Agyapong abatamade ono bi ade we ohu a obeboa wo ti wo se oba onya akukuduro ba but omo ba ka asem ne kira me no me free me hotel room e be hia mam ohum ya na ne ho puse na oh madam ade me yenipa provoase na fei bag bi e bon ha and we yi ade free mu ba hwem so what what is Tamale no ayewe give me up to February me win you me more sika na dia trejuma choboy me kona no hwe asase ya daha asase ya daha nyina ebe ya sa irrigation na nka ebe dua tomatoes wan awira hosa we ni tono melko tomato juice 5 northern regions but beyond your tomatoes na essay Volta region Agwetime Akachi North Eastern region Imprayaso Abetifi but beyond your tomatoes and so you need one factory cry it in your tomato paste you need one factory it in your tomato juice when we turn on milk I didn't think I was say $10
ɛkɔkra saa nneɛma wei ba abra nyankopɔn ama asase papa a yɛne ankasa bɛtumi adua tomato ne ayɛ saa factories wei wɔ ha ne yɛnso yɛatumi export merci monyɛ gyidie na baabi a ne yɛde mo kɔ no deɛ na nka mo yɛde mo kɔ beach mu paa pani bɛ ɔse mo mfa stia yi ma mo de stia yi so maa no baabi a deɛ kɔɔ yi sɛ kube ɛna afuro na abɛhwe fam a ka woyɛ akyakya na woayɛ akyakya wie wɔn nso so yɛnsa ama nso nsa nkɔforo bio sɛdeɛ woma firi atwom biam bi a ɛneɛ wonsɔre bi mɛsira momma yɛnyi Ghana nsuo baabi a MPP aduru MPP hyɛ mo nsa yɛkɔɔ panyini bi fie ne birthday na ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔhɔ a na nneɛma hye sɛ delegate kɔyɛ mistake na ɔmo anyi candidate a Ghanafoɔ pɛn yɛbɛkɔ opposition na yɛsan kɔ opposition bi a party no ɛbɛgu ɔsɛ yɛbɛgu te sɛ CP ti mɛsrɛ mamoma MPP mu na if you give me chance na me bɛyɛ flag bearer NDC ni biara mɛbiti no ɔmu kuro bi asuro ɔmu bɔ mpayɛ sɛ ɛbɛfa baabi the last time no mekɔhyia NDC panyini wɔ Liberia me checki wɔ hotel counter ano ateam Kennedy Agyapong ahanso wɔ ha itwa mani NDC mpanyinfoɔ no bia obi yɛ na ulusu yɛ deɛ do yɛbɔ champagne because na me boss suro papa ɔhwɛ wo campaign ni saa no afɛ akwa no wuni a ɛbɛyɛ di yes he told two top NDC mpanyinfoɔ ɛna aka kyerɛ ti mɛsira munya gidi sɛ MPP will be back in 2028 with Kennedy Agyapong. Monthly form we a social contract between minimum. Some form we or failure by next week will be on the office ever from every sound say information no correct and say you know your paper and data. When any other vessel afa delegates adwuma. If you say my ayeduma. Now be some question. Mobile, obi be some certificate Tanzania mura. Obi kaza monko online. I don't think I'm way in a party in Bapawa. Now we media, a second online. Utriesica, messer, media. Party media member appointment. Our South constituency week. Papa will hear to him, Wabua me pa. Sorry, me. Meyi na ye na me kanso amana te se aye na meyi na meyo se meyi wa ye na wa amfa amesom party fora meyi wani meyi ya nyesa ye party ni ebegu ya nyesa ye party ni begu adidija ani munana nam edidijanti ena mantene mo ho ya anya campaign ama adu ba bi adu otuma mi ame nya some mistake na mahama kura na ahye mi nkuna eti se ono oba ye wafa NDC fo obi anka se NDC fo firi Togo omu firi Benin omu firi Mali omu firi Côte d'Ivoire se NDC fo e Ghana fo dia Npp delegates mozo mo ye Ghana fo dimensional fam kimunya didi mpanfo na ewo mo no momfa mo ma ana mo nana no telephone number issues ebeyi mo ye sanya mo fi aboa Npp obi anka
ne Kennedy me ma wo ba adwuma yi ahwe ke mo nyime ne nti obi aba na o be ka kira we ko mienu we akọ miensa nti mo ma me second chance second chance na emra wo ko pa adwuma utua 20,000 for uba when your police no Aben ya man second chance and for immigration. Aben ya man third chance and for soldier. Na wọ́n sẹ́ kò fọ́ kò bìí mamma mọ̀ abakọsẹ́ abakọsẹ́ mi sẹ́ ẹ̀dúgbò àná ọ̀nà na yẹ first presidential candidate ẹ̀ máa wọ́n ti ní ananimọ́démọ́ answer ẹnu kura we are not fair to him because yẹtọ presidential election first ẹna ọmọ wíyà mu ti yẹ boycott parliamentary election ẹna ọkọ twerɛ stolen verdict wọ́n nyinaa ti kura kòfó a ma no second chance ọkọntẹsẹ Edubuahi ẹna obi ti Edubuahi 96 kòfó nso báyìí Samukaya 96 Oni Rollins Aforijan 5 days no ọmọ bọ aban yẹtí mi nkaa ni sẹ I need protection yẹmaa ni protection no a ọba ya òfò 39% ní aka nyina ẹbi ama Rollins ẹwọ ni ehu sẹ ọmọ wia yẹ tí ẹ bẹ ma òfò another chance. Nanado 49.7%, eka 0.3 plus single one lotto. Anyway, 2012, and the free bar, you and I were not there. And also, Yajitu Musa, Omobiai. Engineer man take time, obey. But when you are Musi a man second chance, Nanado giant 6.7 million votes and will be actually from 4.6 million votes, 2.1 million votes difference. Now the second chance Titi Arias we are mine. After Ghana plus a super Kennedy Agyapong near to Abama Messer. A year 2 million per year. Say 2 million per year. A year January 31st, 2026. A year number one. Can you show me?